June bosome kin wɔ mfe 2018 mu ne ababaawa a bɛfrɛ no Wendy Shay, ɔyɛ Rufftown Records foɔ bɛsan ne ne sɛ seesei deɛ ne ne bɛne no ɔba bɛyɛ adwuma sɛ nnwontoni. Na wei ɔnam so ɔma Ghanafoɔ bɛtwe ba no sɛ tuapea. Ɔka yaa sɛ ababaawa Priscilla Opoku Kwarteng a din a ne ɔde wɔ music industry ni Ebony Reigns, ɔto anananom wɔ nseɛ doke nyadeɛ a anya afe baako na ɔkɔba ne sɛ ne sɛ ɛwɔ sɛ Bullet ɔsan ne artist foforɔ ma ne bɛto nnwom ɔde ɔma Rufftown Records foɔ. Wei ɔnam so ɛma ɛyɛ Bullet ɔba abɔntene ɔba bɛkasa a ɔkyerɛ sɛ ɔwɔm sɛ Ebony Reigns ɔto anananom wɔ nseɛ doke nyadeɛ sɛ anya afe baako nso, ɛwɔ sɛ Ghanafoɔ bɛhu sɛ nipa bebree ni bɛyɛ adwuma ɛwɔ Rufftown Records a otua bɛka a ɛwɔ sɛ ɔsan ne nipa foforɔ sɛdeɛ ɔbɛyɛ a sika bɛtumi aba Rufftown Records na wɔatumi atua adwumafoɔ ka ɛwɔ hɔ. Na kene ɛyɛ asɛm a Bullet ɔde ba bɛto abɔntene. Na wei ne ɛnam so ma ababaawa Wendy Shay ne nnwom deɛ odi kan ɔde ba abɔntene ne Uber Driver ke ɔba bɛgye ntraha ɛwɔ mane Ghana ha sei ma biara osuo mfɛfɛɛfɛ. Na kin ne ababaawa bi so a ne so ɔyɛ Ghana ha sei yɛ ano ɔɔyeya paa, bɛkasa bi ano ɔɔyeya wɔ mane Ghana ha sei deɛ a na ɔyɛ ababaawa Afia Schwarzenegger. Ɔtwe n'ano ɔde si ababaawa Wendy Shay ho ne ɔrekasa ho nyadeɛ a obetumi aduru ɛbɔ ne da nyadeɛ a ne nnwontoɔ obetumi aduru ɛbɔ ne. Afei so ne style a ɔde ɔto nnwom no ɔnyɔ fɛ, nneɛma bebree ne ababaawa Afia Schwarzenegger ɔka ɔde fa ababaawa Wendy Shay ho. Na wei ne ɛyɛ nansa yi a Fifth Ghana Music Awards UK a ke ɛkɔɔ so ɛwɔ La Palm Beach Hotel, ɔyɛ ababaawa Wendy Shay okoko pie ho a na ɔpɛ ɛwɔ hɔ. Na kene ɛnam so ma ababaawa Afia Schwarzenegger so ɔkɔkɔ pie dwumadie n'ase na ɔhwɛ sɛdeɛ nnwontoɔ no ɔsi ɔkɔ no a na ɔyɔ ne dɛ paa yie ne ɔsɔre gyinaeɛ ne asa paa deɛ ababaawa ɔde bi ɔtoo fam. Na ɛne ne ɛba bɛyɛ ɛyɛ ababaawa Wendy Shay nwanwa paa ne ɔka kyerɛ DJ ki sɛ ɔmpɔ so nnwom baabi a waduru biara, baabi a waduru biara ɔngyina, ɔsan sɛ deɛ ababaawa Afia Schwarzenegger ɔyɔ no ɔyɔ ne nwanwa. Na ɛno ne ɔgye mic anaasɛ DJ ne pɔ so nnwom no ɔde ɔto dwa sɛ wiase woyɛ adwumadene anaasɛ Nyankopɔn ohyira wo a, watamfo bɛne bɛbɛsɔre asa wo nnwom ɔde ama wo. Na kyerɛ sɛ berɛ a Rufftown Records foɔ bɛsan ne no sɛ ɔmmra mmɛyɛ nnwontoni wɔ hɔ a, ɛno ɛnam so ma Afia Schwarzenegger ɔkeka nsɛm bebree ɔde fa ne ho no, na afei ne berɛ so sɛ ɛwɔ sɛ ɔma ne mmuayɛ. I want to say something. Keep working hard. If you work hard and God blesses you, your haters are going to dance for you.